Yaw Kokoo. Ye ehia de bebre say ebe di ade be fie num. Be wo se kuro no tibia no na enso ani e wo fam kra. Aka ye school. Ye school sem no na nye. Na so ye yeti ye maban ebe si 3 classroom blocks e ma ye. Asese na ka say obe complete but no wonye ye wonwie ye. Emu nkunya ne ade nyina no. Ebi akwara no betra na ye din. Na so me bo modin abuai me nya desk be say 100. Ye jama classes no. Asese mu ano am say kwa nim ama adesua no. Aye mra bakra ma teacher fo no. Tibije say ye nya bi eka ho a ye ngani beje ho. Ti me stress a adofo a won fi Yaw Kokoo ene mu amoji echichi ne menche. Ene mu aku NGOs ni aban emra na wo ma ye mboa wo ye school tibia num. Na fe so ye hwemu a na ye susem kuro no gusu nyin ti ehia nsu na nsu no tena wonya wo bre wo nsu ho pa ti me se mebo eto pumps dugu borehole sa meto eni na meto polytanks so di si so e ma wo bie nsu no file tanks na afa wo an say pipe a wo bie ne say pipe nti eno no aboa se kra na kakra wo pompe sa na rubber se wo pumps no nyina ye weak nti na nyina se dey bia je se frɛ mechanic no. Hi, let's have a little chat on the body scrub. The body scrub is a salt-based exfoliant which helps remove dead and old skin cells from your skin. It leaves your skin feeling so smooth, soft, nourished, and radiant. Now, the body scrub also helps in removing dark spot from your body, and it comes in a very smooth paste with fine granules. Yaw toning shower gel. Toning shower gel na ni nipa tuntum dia. Yaw brightening body oil abit media fra enkum biara na activating internal syrup e you color no. Yaw whitening body lotion and nipa kokoo pa dia na lightening. And away a day and night face cream. Your facial scrub, caramel body cream, butter body cream, and also black soap powder bijari, and also a boa with eczema, and it also brightens the skin. Then we have a luxurious carrot body wash, and also any pakoko, and then the face wash. Are you waiting an Americano? In Kubia, they can mix it with it and activate and money brighten skin. And also a one with dark spots on the body. Patch away a caramel cream for chocolate skin. Ye pipe no tu mu no ama aye easy ama ho adese ye no ye hia bi aka ho se kuro no kwa na ekonanim nti ye hia se benya sa tanks ni pumps bi aka ho na borehole se wo ho aka no etum dia totum na wo tumi ebu ni se pipe na aboa omanfo afen so eguso yesi ya ahimfi nti ama ahoje kakra aba na ne panyin so na so nyam eguso aye ho adwuma nti mmoa bia obi betumi di aboa yen nso ye beda na ase na ye di obi o ye be say ye community market ama egwadifo a wokuro num e be say ho na ye bia wo ye kua na atofo bakuro num beto ade nti no efa na bia obehia na ase market a obehia atoto ho adesua no na ya din nti from maybe boy e ma ne o kakra a wo use no e betu su ma asai ho nyina nti no yeguso ya antoto se ebenya mmoa bi afi bebi naka etumi de apia na market nso akonanim na fe ye stress bebi a ye community center no wo na se be se ye bi no ye asase betumi de aye na so mmoa na ye din ye hia mmoa papa se ife betumi abeso ye hansen kakra na etumi nya bebi a ye be ye omanfo no so ye betumi ahia se ye be se ya hu okuro no ma ebetumi anya ba bi ahia na se yi bi ba kuro no mu kura na ebetumi akohia wo amu wo ho aye bibi ama ye fe ebenya mmoa bi afi bebi naka etumi de apia na market nso akonanim na fe ye stress bebi a ye community center no wo na se be se ye bi no ye asase betumi de aye na so
mmoa na yɛdin yɛhia mmoa papaapa sɛ nipa betumi abɛsɔ yɛn ase kakra na yɛtumi nya baabi a yɛbɛyɛ ɔmanfo no so yɛbɛtumi ahyia sɛ yɛbɛsɛ yɛsiesie yɛn ho wɔ kuro no mu a yɛbɛtumi anya baabi ahyia ɛna sɛ yi bi ba kuro no mu koraa no a yɛbɛtumi akɔhyia wɔ hɔ ayɛ biribi ama ayɛ fɛ ɛsɛ biribiara ne ha oyi a yɛkɔda no ɛda yie paa nanso akɔyɛ sɛ kan a lɔɔre kwan no nam hɔ a wɔn ayi afi hɔ nti no nipa no bebree bu sɛ kuro no ayɛ kuro dedaw nanso kuro no ɛyɛ kuro a ɛyɛ titi kuro a nkurɔfo nim nti ama kuro no egu so nyim ɛkɔ n'anim paa mɛsrɛ adɔfo no sɛ mummoa yɛn na yɛmmoa apagya kuro no sisi yɛ place of convenience KVIP a yɛbɛsɛ yɛn nso yɛde ba system no mu no nso ɛno nso da ɛwɔ pipeline no mu ne nyinaa ho hia yɛn sɛ yɛbɛtumi anya aboafo ɛde ayɛ nea yɛbɛsɛ yɛyɛ kuro no ɛm sɛ ɛyɛ ade a ɛyɛ sikasɛm na sisi nso beebiara yɛ den baako po nso ɛntumi fa yɛn nyinaa nto ne ho so mɛsrɛ mo mɛde mi kotodwe gu fam sɛ barima kata amoa mo hu mo bɔ na yɛ akɔkɔ mo mmra mbɛso yɛn ase na mo aboa yɛn na kuro no mpagyaw na nkɔ n'anim na anyɛ kra bɛhwɛ ndamase.